ma prepare kurom atete no first na mo prepare kurom na kurom na akonfo na kurom ha na akonfo na kurom nduro na bitiro na di obi anya bi wo bi ase nimle de obi anya bi nkarata bi wo hodi na nka mu nyina kurom ni nyina mabodonpel ase kada bi wona ka kurom ni nyina ka mabodonpel nka ma prepare kurom ma yi ade na gugugu oni nyina na kamera ni nyina afiri na ka abrabo ambo na akoso ma na ka abrabo nyina akoso mo ya mo nye efini we mu ne de be de ne atimi aboa mo ase fini o mu me na mo ko to kwa dia mo fere bodua wo mo ko to kwa da mo fere mo bodua ene de mo wuze tumi wo ho mo fere bodua mo wuze tumi wo na mo wuze tumi na mo fere bodua na mo ayefi ate mo wuze tumi na mo fere bodua mo siesie ene de ani ma adwin ase de mo ma adwin mo nya ne yie wate ase mo ne ni na ha de na basa ene me duru ho o ma ne kama na no duru na ha basa na mo kan che batam fo ni nyina obi ammo na mane we nya Kristo sam we nya asode asam mo ne nete asana Kristo no oba Musiesie a wani suano ababuwa mama yale nyina afi no se ni suano ababuwa mama so no yeso na do a yebesa abom ho ba ya ka so na do fa mo kan che mo wo ha nyina musiesie mu ade enim gata ni ma musiesie na na